ɛda wansi awɔte aseɛ ade nyinaa so twɔmfoɔ yi wa yɛ kamfo de bebree sɛ wo ne yɛ nyankopɔn ɔhene mmerɛ yɛhyia mu ɛwɔ odin mu yi nim sɛ ampa osunsun kɔnkɔn wɔ ha sei tuade sɛ wobɛgya wo ho adi akyerɛ na wadi yɛ n'ani atumi ahunu w'akwan ɛda wase mpo sɛ dwumadie wo na wokura mu asda ɛnka wo din wadom kɛseɛ nti amen. ɛnam sɛ nyamesɛm abɛto yie nti na ɛbɛhia sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi afa no maako maako na yɛabobɔ soɔ ne yɛhunu mu yie na ɛne sɛ nam sɛ yɛrekɔ ne yɛba yɛdi akɔba nti no na ɛbɛhia sɛ yɛtumi hu deɛ nti a ebi a yɛrekɔ na yɛreba anaa mpo kora yɛahyia mu yi deɛ nti a yɛayɛ koom ne nyinaa na ɛbɛhia sɛ yɛtumi ahwehwɛ mu na bi a yɛtumi hunu na nneɛma mmienu pɛ na bɛsɛ yɛhu nsonsonoeɛ a ɛda ntam nneɛma mmienu na bɛsɛ yɛkasa pa wɔn yɛhu nsonsonoeɛ a ebi a ɛda ntam na Nyankopɔn ɛma yɛn kwan a yɛatoa deɛ ɛwɔ akyire nso so yɛbɛsɛ yɛhunu sɛ nsonsonoeɛ a ɛda sɛ yɛtie Onyame asɛm ɛne ne yɔ yɛbɛsɛ yɛhu difference between hearing and doing nsonsonoeɛ a ɛda sɛ ɔteɛ ɛne ɔyɔ ho ɛne adeɛ a bɛsɛ dɛ yɛkasa fa ho sanse ne aba nyinaa no yɛaba yi nyinaa obi etie yɛsɛ nano yɛde ka nya nkyerɛkyerɛ bi sɛ Nyankopɔn bɔɔ yɛn no yɛn ho akwa bi a wampa ntuatua hɔ kwa biribi Nyankopɔn ayɛ ɛwɔ yɛn ho biara na ka biribi yɛwɔ aso na aso no yɛde bɛtie asɛm na ebi a asɛm a ebi a yɛbɛtie no na ebi ɛbɛhia sɛ yɛyɔ anaa biribi wɔ a ne yɛbɛtie a na ɛbɛhia sɛ koraa ebi a yɛtu mmirika bi anaa adeyɔ bi yɛ sɛ yɛbɛte ɔteɛ no bɛdi ka aba here na bɛdi ka aba ansa na ebi a action no nso atake place na ɛbɛsi yɛhu nsonsonoeɛ a ɛda sɛ yɛteɛ ɛne yɛyɔ ɛno ne adeɛ a ɛbɛsi yɛdwene ho yie ɔmi ni ka nte aseɛ sɛ ɛnyɛ wɔn a wɔbɛte asɛm no ɛna ɛbɛkɔ Onyankopɔn nkyɛn na mmom wɔn a wɔte a wɔn ɛyɔ nti ɔyɔ no nkɔ ɔyɔ no deɛ ɛdi fɛn koraa sɛ obi ato Nyame asɛm na ɔredi soɔ ɛso di asɛm no so die deɛ ɛne yɛ soronko koraa ɛna afei ne tie nso nkɔ yɛtie nko a no nso yɛdi fɛn koraa wɔbɛtumi aba yɛn mfimfini ɛni nyinaa na yɛtu anammɔ ɛrekɔ ba deɛ nanso nkwa yɛde nkwa no ɔnyɛ bi na ɛnyɛ deɛ bi a sɛ yɛhu obi anim prɛko paa na ebi a ɔtiri Nyame asɛm a na nya deɛ bi a hɔ a yɛbu ne sɛ ɔyɛ believer sɛ watie asɛm a yɛreka no anaa wate nsɛm a yɛreka no nti no ɔyɛ believer baabi ɛnyɛ wɔn a wɔteɛ na hearers sɛ wɔn ate asɛm no nti no wɔn yɛ believers ɛni nti sɛ mpo koraa no sɛ kɔba na sɛ yɛhyia mu yɛbiebie ntasɛ bebree no ara so kyerɛ mu a wɔbɛtumi ate sɛ yɛwɔ aso ɛdi yɛkɔpɔ nti yɛbɛtumi aka asɛm a yɛte no bi akyerɛ nkurɔfoɔ ba nneɛma ankasa nkwa ne yɛnya yɛntumi nhyɛ nneɛma no nso yɛsɛ yɛbɛtumi atontom Nyankopɔn yɛbɛtumi aka Nyankopɔn ne kɛseɛ ho asɛm yɛbɛtumi aka atɔmmu a ɛrebɛn ho asɛm nanso no sɛ ɔyɔ deɛ bi bata ho ne anya a yɛntumi nya nkwa sɛ yɛkyerɛ wɔ adeɛ na deɛ yɛkyerɛ wɔ no sɛ wɔntumi anya a yɛsɛ ɛnya deɛ a nkwa bɛtumi yɛ dɛbɛn aba nti nso yɛ da ne tie yɛsan da adeɛ bɛtie ɛne ne yɔ na sɛdeɛ Bible no ɛtu yɛ afuo no ɛmi sɛ bibɔ sɛ yɛbɛkɔ mu no okay mmiri kan nkaeɛ ɛnyamesɛm mena mmɔde kae moyɛ hunu sɛ nsonsoeɛ kɛseɛ ɛda asɛm no tie ɛne ne yɔ ntamu deɛ afei yɛni bɛbie ɛwɔ nipa abrabɔ ho na afei yɛni abie nipa nso akwan ho ɛbɛdi kae kenkaeɛ ɛnyamesɛm nwoma no ɛwɔ James kakra ahwɛ adeɛ ansa James ti baako nkyɛmu aduonu mmienu hɔ ɛɛkorɔ na monyɛ asɛm no yɛfoɔ na monyɛ ne tiefoɔ nko na ada mo ho na sɛ obi yɛ asɛm no tiefoɔ na ɔnyɛ ne yɛfoɔ a obi yɛ asɛm no tiefoɔ na ɔnyɛ ne yɛfoɔ a ɔte sɛ onipa a ɔhwɛ n'anim so ban ayɛhwɛ mu asei no James ne wɔn nso ɛkyerɛkyerɛ yɛn sɛ asɛm no tie nkɔ ɛna ne yɔ nso nkɔ asɛm no a nyamensɛm a abɛto yɛn no a yɛba nsɛ bi a Onyankopɔn ɛkyerɛkyerɛ yɛn no deɛ di kan paa no sɛ obi bɛka kyerɛ yɛn ne ka no deɛ hia paa sɛ obi bɛka kyerɛ yɛn because ne tie yɛtie a ɛna ɛbɛhu deɛ wɔsi yɛyɛ na ɛmi sɛ meyi na fi bia bi ɛna sɛ nkankwan mu anaa baabi meyi na fi kakra oduru hɔ a wɔatwerɛ gu hɔ stop
listening go ezo se oduru wa se gyina hɔ tie kɔ kyerɛ sɛ ɔsɛ odi kae wogyina ne wɔtie deɛ ka kyerɛ wo ansa na wɔyɛ dɛ bɛyɛ wɔmbobo na meyɛ afi bia na kakra kyerɛ sɛ ɛbɛnya sɛ yɛn nso yɛabɛ Nyankopɔn nkyɛn yɛba a yɛbɛtie na afei yɛtie wie a ɛnsan na ka ɔyɔ na ɔyɔ no mu na bimbuo bɛba na yɛn nyinaa na ɛsie deɛ yɛn nyinaa yɛaba yɛbɛka sɛ Yesu ba obiara bɛka bɛ sɛ yɛsi Yesu Kristo wɔ ba yɛbɛka sɛ yɛsi atɔmu dɛ ɛba yɛsi wiase yɛbɛsɛe nneɛma sɛ ne yɛka because yɛaso no nti a ɔkwa sɛ na ebi ka kyerɛ mo sɛ yɛn ho akwa bi a ɛwɔ biara no Nyankopɔn bɔ yɛn wɔmfa yɛn ho akwa biara ntuatua hɔ kwa ebiara wɔde yɛn ɛka nanso ansa na yɛbɛtumi nya nkwa no egya nneɛma mmienu nso tie na yɔ wotie a tie asɛm no nso ebi ka kyerɛ mo sɛ ɛnyamesɛm nso yɛtie a yɛtie ne yie ɛsan sɛ yɛbɛsom Nyankopɔn akɔsi yɛwugya ne yɛbɛsom Nyankopɔn akɔsi mmerɛ a Awurade bɛba no tie nyamesɛm a na wɔsi yɛtumi tie Onyankopɔn asɛm no yie ne yɛhu de Nyankopɔn pɛ sɛ ɔne yɛ ka ne adeɛ bɔtee a wɔsi yɛ dɛbɛ yɛyɔ na sɛ yɛn nyinaa yɛbɛhyia mu pɛɛpɛɛpɛ sɛ kama yɛn nyinaa yɛaba kama paa na kɔsi yɛn nyinaa yɛaba so yɛbɛtie nkyerɛkyerɛ na yɛde abɔ yɛn bra yɛn nyinaa ɛhɔ sɛ nyinaa yɛtie asɛm no asɛm a yɛbɛ nyinaa yɛn nyinaa yɛtie nanso yɛdi ka nte aseɛ sɛ ne tie nkɔ ɛna ne yɔ nso nkɔ ne tie deɛ ɛne yɛ different ɛna ne yɔ nso nkɔ ɛni ne wɔn mo tie na ɛbɛkɔ Nyame nkyɛn ne wɔn mo tie na yɛ na deɛ enim no sɛ ɔbɛnka Nyamesɛm no a ɔsi gyidi yɛ koraa na nsa ne bɛba no sisi onipa yɛ dɛ bɛn ate Nyankopɔn asɛm ho ansa ne yɛ sɛ neɛ na preacher ho hia paa ɔsɛnkani ne ho hia paa because gyidie no ɛbɛgyina sɛ nipa etie Onyankopɔn asɛm kan ka Roman fɔm no Roman 10 ɔnka ho a ɔbɛhunu ɔsi gyidie no efiri Nyankopɔn asɛm ne tie mu na ɛba dodoɔ no a yɛtie Onyame asɛm no ana na yɛnya gyidie ne tie no nko ne tie nkɔ ɛna ne gyidie nso nkɔ sɛ obi ɛteɛ na wɔka bie no nkyɛn sɛ wɔgyidi yɛne ka ɛhwɛ nneɛma bi yie ne yɛntumi hu nneɛma bi ne tie ne deɛ no nkɔ wotie yɛka asɛm akyerɛ wo wɔte sɛ wogyie die anaa wofa deɛ yɛwɔ awɔsɛm a nyɛ wɔ sɛnkanyi no asɛm a ne de wɔkyerɛkyerɛ wɔ no asɛm a ɛnyɛ deɛ wɔkyerɛkyerɛ wɔ no asɛm a obɛtumi aboa wo obɛtumi anua aduane ama wo nanso ne die deɛ wo na abɛdie obi ntumi nni ma wo sɛ woyare mmea hia na wuwu koraa no a ne yɛde aduro ba a wo papa ntumi nnom ma wo aduro no deɛ ebi a wo papa no asɛdeɛ na maame no asɛdeɛ sɛ otintini kɔpɛ aduro bi de brɛ woɔ na wɔde bɛyɛ wo ho adwuma nanso wo nnwuma kɔ wo mu deɛ wowɔ adwuma ɛyɛ wowɔ adwuma na wɔn nsa woyɛ ɔsankani deɛ ɔbɛka no asɛm ɔsɛmbakani deɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ yɛ sɛ korɔ no nyɛ awaresɛ yɛ nyɛ adwamammɔ nyɛ ntɔkwa nyɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ wo nanso wɔnyɛ ma wo ɛne wɔn na ɛbɛyɛ ma wo wɔ ɛne wɔn na ɛyɛ ma wɔn sɛ wɔyɛ ma wo daabi na mmom ne tie no deɛ na aso na tie wɔn deɛ de bɛtie nyame ma obi abɛka asɛmpa kyerɛ yɛn nyame ma obi aba na ɔbɛka asɛmpa kyerɛ yɛn na asɛm ɔbɛka kyerɛ wɔnyɛ ma yɛn wɔsɛ menyɛ nka ntam a wɔne ɔwie no asɛm ka wɔsɛ nka ntam a wɔwie ɛne na Paul sɛ gyidie no deɛ ɛfiri asɛm ka no na ɛba gyidi yɛka kyerɛ wɔ ansa na ɔhu deɛ wɔsɛ woyɛ ɛnti wobɛtie wotie a deɛ wɔsɛ woyɛ no deɛ wɔwaa hɔ sɛ wogyie deɛ na wonyini deɛ wɔwie ne deɛ ɔka asɛm no a wɔne wɔwie no deɛ sɛ wɔbɛtumi nyɛ wɔkɔduru akyerɛkyerɛ wɔ sɛ Yesu Kristo wɔ ɔba wɔwie ɛnyɛ abɔfoɔ no kɔɔ Sodom sɛ wɔmɔkɔka deɛ ɛɛba kyerɛ Lot ne ne ma no wɔn mu deɛ no sɛ wɔmɛka kyerɛ wɔn mo deɛ kan deɛ Lot no mu asɛm a ɛne ɛyɛ wɔn mo asɛm because gyidie no ɛfiri anyamesɛm deɛ bɛyɛ ne tie mu yɛnti na mmerɛ biara si yɛtie Nyame asɛm na sɛ nipa ntie ne yie na nipa mpa no adwene mma asɛm a yɛreka no ne wɔɔda na nipa nam basabasa saa nipa no ntumi nya nkwa hallelujah because ɛyɛ nneɛma mmienu tie na yɛ dɛ bɛyɛ na yɛ that's all saa ne ɛmi sɛ ɛbɛka nka sɛ bebree na ɛbɛboa yɛ sɛ ɛbɛnya baagye nso akenka Matthew 7:24 nso a ɔse nti obi a wɔte me nsɛm yi na ɔyɔ no mede no bɛto ɔbadwemma a ɔtoo n'aban ɔbotan soɔ no hɔ na woka kwan ebire a na ɔkyerɛ mu ɔse obi a wɔte n'asɛm na wɔyɔ wotie na wɔyɔ nko wote na woyɛ a wɔde ɔbakyerɛ onipa a wɔwɔsɛ no ɔnka Nyamesɛm no a wɔse Yesu Kristo ɔpirisiɛ no na ɔpirisi wɔ abɔnten wɔkasa kyerɛ nipa dodoɔ bebree nkɔmɔ bebree no abɛfum ne ho ne yɛti Nyamesɛm obiara ba so obɛtumi Nyamesɛm bebree ne nkyɛn wɔnka Nyamesɛm nkyerɛ wɔn mo na wɔkyerɛkyerɛ wɔn asɛm ɔka yɛn ano sɛ
anya sɛ mo aba me ntia sɛ mobɛtiri na measɛm na mɛgye mo nkwa na nsɛm me ne mo mɛka kyerɛ mo no deɛ ɔbɛtie no ɔbɛdi soɔ no saa nipa nyame bɛgye ne nkwa ebi ne tie no deɛ hia ne tie no deɛ hia paa nyame yɛ ɔdɔ ɔyɛ ɔdomfoɔ bebree wɔma Mesaia no aba sɛ ɔmɛkasa nkyerɛ mo Mesaia no aba sɛ ɔmɛtu mo ɔpo wɔmɛka asɛmpa nkyerɛ mo na ahenni na nyame de ba no ɔma mo nte ho asɛm na afei ɛho nkɔkɔbɔ biara nso wɔmmɔ mo na deɛ wɔsɛ mo yɛ wɔ ho deɛ mo anyɛ a nyame nye mo nkwa asɛm de nyame na mobɛka mo ne problem ɔhom deɛ no sɛ aso yɛde ama mo momfa nti de nyame yɛ dɛ bɛyɛ wɔɔka na de nyame ka no nso wɔnyɛ de agye a ntie nso a wontumi nyɛ because yɛmfa yɛ adwene ɛna som nyame amen ɛne nti sɛ bi a obi ba sɔre anaa bi obi ne no kɔhyɛ ekuo bi mu na wohu obi so wankɔ sɔre a na obu n'anim tie a na asɛm a ho bebree because ɛnyɛ asɛm no tie ana ɛdeɛ sɛ ɛma nipa nya nkwa na mmom yɛtie yiyɛ yɔ no ana de nkwa no ɛbɛba enti one si yɛte asɛm no ne yɛte aseɛ a ɛne yɛdi fɛ wɔte asɛm no na wɔte aseɛ ɛno nso yɛ adeɛ baako wobɛtumi ate asɛm no wobɛtumi ate nyame asɛm na wɔnte aseɛ wɔate nso wɔnte aseɛ wɔhunu nso wɔhunu mu wobɛtumi ahunu adeɛ bi nso wɔnhwɛ wobɛhunu adeɛ bi sɛ adeɛ bi kɔ no nso wɔnhwɛ kyɛ sɛ wɔnhyɛ ade no nso ɛyɛ momeɛntumi hu saa nneɛma no nyinaa menentumi mmoa yɛ sɛ bi yɛ nyinaa yɛaba sɛ nsɛm a yɛka nipa no te aseɛ wate deɛ no nso wate aseɛ wɔhunu deɛ wɔhunu mu anaa wate ne wagye adi ɛne ɛwɔ nipa no hɔ sɛ wobɛhunu na wobɛteɛ deɛ ɛnyɛ wo deɛ ɛnyɛ wo dea na mmom sɛ wohu no awie no na wateɛ no awie no sɛ wogye adie na wode ho ɔto so no deɛ ɛnyɛ kyerɛkyerɛfoɔ no dea yɛntumi sɛ ɛnneɛma bebree no a ɛnso na tumi aboa yɛ na ebi a yɛka Nyankopɔn ahennie ɛne ewia sɛ yɛ no ho asɛm a yɛtumi ahyɛ no nso Yesu baeɛ no asɛm a ɔka kyerɛ yɛ ne nkurɔfoɔ a no sɛ ɛnyɛ obiara wɔse ne sɛ awurade na ɛbɛkɔ Nyankopɔn ɔdeɛ bɛyɛ n'ahennie mu na mmom ɛnkyerɛ nkurɔfoɔ a wɔn mo yɛ adeɛ a Kristo yɛ deɛ bɛyɛ ɛpɛ anuanom ewiase awie bere eduro yi nipa adeɛ ano na ɛbɛso Nyankopɔn yi na sɛ yɛn nso yɛkɔyɛ tiefoɔ no saa ne yɛtie no saa adeɛ a ɛnkɔboa yɛn na mmom yɛntie ne ɛnyɛ dɛ bɛyɛ yɛnyɔ ɛnti sɛ wonya adwene bɛyɛ sɛ asɛm asi yɛ believe a wode wadeɛ to kɔ bɛtam akɔ because asɛm tie nko na ne yɔ nso nkɔ asɛm tie nko na ne yɔ nkɔ yɛbɛka kyerɛ wɔ sɛ ntwe mpena ɔkɔ bɛtumi akɔtwe mpena sɛ ne wate ne mmom ne yɔ deɛ ɔno ano hɔ yɛse nko ndɔkɔ wate nanso ɔkɔ a deɛ ɔno ara deɛ ɔpɛ na ɔbɛyɛ dɛ bɛyɛ ɔbɛyɛ na menim sɛ yɛbɛkɔ ansa na yɛbɛkɔ nyame nsɛm mu ɛbɛdi kae omiamie Bible no koraa ɛnhwɛ adeɛ kakra ɛwɔ Matthew 21 hɔ na ɛnka story bi kakra ansa na bi yɛ yɛtumi anya deɛ meka no mu nhunu mu yie Matthew ɛti aduonu baako nkyɛmu a aduonu nwɔtwe ɛkɔsi 32 na modwene ho sɛ ɔbarima bi wɔ ma baanu ɔkɔɔ deɛ edi kan no hɔ sɛ ɔba ɛnɛ kɔyɛ me bobɔtuo mu adwuma na obua no sɛ wie owura ankɔ ɔkɔɔ deɛ ɔka ne ho no hɔ ɔka saa kyerɛ no na obua no sɛ menkɔ na kyerɛ yi onu ne ho na ɔkɔɔe wɔn mmienu yi mu hwan ɛna ɔyɛ ɔdeɛ no gya no pɛ na ɔse deɛ ebi akyire no Yesu sɛ wɔn sɛ nokorɛ me se mo sɛ togyefoɔ ne nyamanfoɔ ɛredi mu anim akɔ Nyankopɔn ahennie mu Yohane ɛnam tenee kwan mu ɛbaa mo nkyɛn mo anye no ani na togyefoɔ ne nyamanmɔfoɔ ɛna wɔgye no diiɛ na mo nso mohunuyɛ no mo anu mo ho akyire anye no ɛni amen deɛ ase Yesu bɛ sɛ ɔde kyerɛ no sɛ papa bi ɛna ɔwɔ ne mma wɔ hɔ ɔwɔ n'afu ɛna ɔkɔɔ ne piesie nkyɛn baako nkyɛn sɛ ɛnɛ bɔmmɔden a na menkɔgya me na menkɔ siesie bɛpom kakra anaasɛ kɔyɛ mmɔ adwuma kakra ma me ɔte ɔse yo papa mate papa dane ne ho aho ahonkɔ baako na ɔsaa kɔɔ ne ba baako nkyɛn ɔka nyɛ sɛ ɛnɛ kɔyɛ adwuma ma me sɛ baba meda minute a menkɔ ɔno ɔyɛ plain sɛ ɔne deɛ ɔnkɔ ɔyi n'anim sɛ ɔneɛ ɔnkɔ na Yesu bi sɛ ɔmmɔ sɛ enti bade ɔyɛ plain kan sɛ wɔnkɔ no ɛkyerɛ wɔtena ase na ɔdwene ho sɛ bi sɛ nka ɔpa nim koraa ɔka saa sɛ wɔnkɔ ɛnyɛ sɛ ɔbɛma sɛ bi akɔ mbɛ so papa sɛ kɔyɛ n'adwuma ma ɔso ɔbi a ɔnyɛ onyane humi wɔn sɛ wankasa yie na po ɔkɔ so ɛbɛboa ɛhɔ ara na otu anamɔn ɛna ɔkɔɔyɛ baako na ɔkaa sɛ ɔbɛkɔ ne deɛ wɔne wɔgye pɛne na wanyɛ dɛ bɛyɛ wankɔ ɛna Yesu bu sɛ yɛ sɛ saa nkurɔfoɔ mmienu ho paa na yɛ ade pa
wan pan na ye ade a obapape ana omu yi ano se die o kan se won nkro na tiri o ko ye no onu mum na ye de be nyansafo amen yamensama batu ye ini kan hwe papa yi na se die o kan se obekọ no wo ye de be wote ye ni die o kan se wono so nkọ mu nyina ye de be ono so te ye na se wote no cause wan tie anko ni ma hu mu aye wote ma hu mu aye so obekọ no wan nkro ndi aso ne woni wote se papa kan se ni se ana wo so won ye onko ba ko so won so te wo so obekọ ne sa se no ni tie ne die ehia pa asam ni tie ne die ene ehia pa ye ni mo oyo no die ewo ene ewo ankra oyo no e ba ya papa ne die ewo ankra na ha se die Yesu de kire ya na se obi a kwambesu no wagya to no won se obasu Onyankopɔn na wotie Onyame ansɛm a wonyo na die sa nipa na die ne hu ya hom bebre kura ache obi a wotia oye plain se wonya de ba won ye kwambesu no won Onyankopɔn obi tia bonten na wo we nsa na wonum wi na woyi nanim a omo sama kura die enya die bi a kwambesu ha bafo no so mo de mo ye plain na ankofo bi omo so mo no masu Onyankopɔn na ye di boni wo sumase no ye di boni wo sumase na ye boye bra bia na ye won se ye nim Bible mo no mo di omo ye dangerous kura dangerous pa wo mo ma wi ase nyina ya asorofo pa na ma wi ase ye wo mo ngofo mu kura Bible ngofo mu kura Bible ro pa no ne Bible na kata ye ne se ye Onyankopɔn wo mo na ma wi ase ye because akowe de ono kura de okay wasu wonko so ne wa planes wanya de bonko eni akwari nsa po ne de o mun ko su Onyankopɔn anim awara sa po ngodi hwa mo Onyankopɔn anim akron po ngodi hwa mo Onyankopɔn anim mo nko po mo so mo Onyankopɔn no wo mun ne kodi hwa mo so ne woni wo yi ne so wo so mbosom woni wo yi pepe so woni wo twempra woni wo twempra obi ne so wo nkwa sore obi ne so wo tubotom eni san ko fu edi wo mu ya soronko na enkrofo bi a wo mu ne wo yi wo mu so ba sum Onyankopɔn no wo mu na ekosu Onyankopɔn de ebe anim mo sa se akowo so be konso anya de be wanko na ye se ye de pene si ye didie no nko ano so ye to ye wo se be nyame aduma no nko ano so ye fa Bible no kwa no nko ano so ano nko ano so ya batana se no nko ano so ne mo awan se de Bible no kire nso timi ye de be eye edini tie nko na ne yonko eni se nya mmere abatie Nyankopɔn asem mo nya ngwa ye ho ano nko a ho ana madaji bi etimi se anu nti ano nko ano so dabi de ba ni waye so be tina Nyankopɔn asem ade ne waye na wotie na wo yi a ena nhyira be ebeba na ene adi akire mu nipa de ano na eba sum Nyankopɔn nipa ye de ano na eba sum Nyankopɔn wo nya sum Nyame wo ne yemu wo bra pa bi e wo nipa ho eni ntina na wo so tia sei na se wo so wo mfa wakoma nyina eni adwen nyina ntimi a ni wo Nyankopɔn na sem wo ti dia animonyam bi a mama ye enti ase wo san gofo na te wo mo antia ngomo wo mo nyeba enti ese wote asem no a wana ba ji adi ama wo ye nyina hwanya wa wana ba ya ma wo enti sa obati ase de wa wasemu obi ntime nti asoma se nyede be e ma onu obi kura kira de mo kire na wo na wo kire mo akire okura no na obi to no wote ase akura no a wo so wo nti ase be hia unya ne ti wo obo ni ntinko pa so wate ase mani peke mu da wo pa na nso wo ka kire ono sa wo so wote ase enti se ye tie nko ne ye tie ase nko ye tie here nko and understanding nso de be nko because some mpo ye tie mo nyama nsemu samo ampanse na kure todo se anyama sam no batom na wonu akoma nyina die de be won san twene mo ho ye be won san twene bi won cha ampani pasmes wade yedi wade won nyama pa asema de nti die ne no nko na sam kan so de be enko de me ye very careful because this will be preach you about here na ntia so ko nyama pa nche because asam kan ko na ntia se enko na die nso de be enko na se de be ye benya enko ntino asam baka fo ho ye de be o mo ho hia amen so America when kan nyama nsam no a samo he ni ye pa nso a Lord se na me ka asam ni tie ene ne yo ne asam tie ase se Lord what say se omo ko no so omo tie se asam mo hwe omo achi omo tie they heard it omo tie ya kama omo tie se mu ko mo hwe omo achi ende omo tie nti ya gbapọ ne ntimi bibi ama omo ende se wo tie no ende wo tie ne wo yonko se wo kwa wo hwe achi ne ya wa samwa wo kwa wo hwe achi ne ya wa samwa eni aka kire wate
wate yɛka kyerɛ Abraham sɛ fa ɔbɛkɔbɔ afɔdeɛ ma me wate sɛ wɔte bi Nyankopɔn nkyɛn sɛ Nyankopɔn kaa sɛ na kyerɛ no na so ɔbɛyɛ deɛ ɔno ara n'asɛm a ɔbɛyɛ deɛ ɔno ara n'asɛm a nti kɔgyina bɔnten yɛka kyerɛ nkurɔfoɔ kɔgyina anim sɛ Nyankopɔn aka kyerɛ me sɛ mempa mbɛkɔbɔ afɔdeɛ ma na ɛyɛ kwa gye sɛ kɔpɛ me sɛ de Nyame so wɔnyɛ wayɛ dɛ bɛyɛ wayɔ ɛdi ne teɛ deɛ no nkɔ ne teɛ ne deɛ no nkɔ yɛde sɛ wiase bɛsɛ atemu deɛ bɛba Nyame deɛ hene bɛba a ɛne yɛate sɛ yɛate na ɛyɛ nokorɛ na ɔyɛ deɛ bi ɛbɛta ho no nso no yɛanyɛ yɛntumi nya nkwa ɛno nti yɛkɔgyina bɔnten ka Nyamesam kyerɛ nkurɔfoɔ ɛka nsɛm akɛsɛ bebree kyerɛ nkurɔfoɔ a gyidie no nkɔ ɛntumi nhyɛ nneɛma bɛnso na nyɛ sɛ bi fan sɛ bi ɔkɛ bi yɛkyerɛkyerɛ ma Nyamesam mu ne yɛkyerɛ wɔ sɛ ntam ka nyɛ wate na nkɔhu sɛ obi ka ntam na ka sɛ ntam ka nyɛ a na nso wɔka ntam a wohu sɛ mo mmienu no wɔn paa na ɛyɛ nyansapɔ Onyankopɔn anim hallelujah hwan deɛ ɔnyɛ dɛ okay amen ɛyɛ sɛ yɛka sɛ obi ate hiɛrɛ no deɛ ɛhu sɛ ɛno nkɔ ɛna no yɛ nso deɛ bɛyɛ yɛsɛ mmɔdwaman a sɛ wate sɛ yɛsɛ nyɛ deɛ bɛyɛ ɛde Yesu Kristo baeɛ no ɔnkae yɛnkae John kakra ma hwɛ adeɛ John 12:47 John 12:47 sorry 15:22 ɔsɛ sɛ maama mɛka mankyerɛ wɔn a anka oni bɔne na afei deɛ oni wɔn bɔne ho ano yie ha sei no deɛ Bible no ɛka nie Yesu sɛ sɛ wɔama amɛka Nyankopɔn asɛm wankyerɛ wɔn mo a anka wɔn mo ni bɔne na afei deɛ wɔn mo ate nti wɔn mo ni bɔne wɔn mo ni wɔn bɔne ho deɛ bɛyɛ ano yie wɔn mo ni biribiara wɔn mo ni bɛkata wɔn bɔne so wɔn mo nya biribiara nyinaa so wate wɔamfiri soro a ama ma wɔbɔ nneɛma bebree no adi ankyerɛ wɔ mo sɛ adeɛ wɔwɔ yi ɛnyɛ deɛ nka ɔmo nim bɔne kɔmɔtɔ nka ɔmo nim bɔne na so wɔfiri soro aba bɛka Nyamesam akyerɛ wɔn mo akyerɛkyerɛ wɔn sɛ adeɛ wɔwɔ deɛ yɛwɔ adeɛ wɔwɔ ɛnyɛ no wɔn mo nya biribiara mfa nkata wɔn bɔne so bio biribiara ni wɔn bɛnya yɛkata wɔn bɔne so because wɔn ayɛ dɛ bɛ wɔn mo ate wɔgyina abɔnten aka ma wɔn mo ate wɔgyina abɔnten aka ama wɔn mo ate ɛno nti na bɛnya sɛ obi so bɛgyina bepɔ bi so na watie ma nipa nso wate sɛ Yesu ba ne nipa anya no yie wɔse so wɔmfiri soro a mɛka Nyankopɔn asɛm ankyerɛ wɔn mo deɛ a ɛnka ɔmo ni deɛ bɛyɛ bɔne na sɛ yɛka ma wɔn mo ate no nko ara na deɛ Nyame anim deɛ wɔn mo nya asɛm bi anyɛ deɛ bɛyɛ anka yɛnya ka kyerɛ wɔ sɛ mpena twɛnya deɛ wonya ɛna bɔda wonya bi ama nkata bɔne so yɛka kyerɛ wɔ sɛ korɔ no wonya deɛ a ɔsɛ ne ansa wate ne deɛ sɛ asa wonya pɛ deɛ a deɛ bɛ na ne bɛkata bɔne so deɛ nka bɛka ne sɛ ma ante na menim wɔn nso deɛ yɛka ma wate yɛsɛ wo ne obi yɛ aka ne ne mmom na wo ne no a mmom a nkɔ Nyankopɔn nkyɛn obi yɛ wadeɛ a mfa nsoa koma mu yɛka ma wate ɛne sɛ either sɛ wobɛdi so o wone so o wate ne nko ara ne deɛ wone biribiara bɛka wo Nyankopɔn deɛ bɛyɛ anim ɛno nti na Lord yere no wɔanya bee no because yɛka ma ne tee yɛsɛ yɛka ma ne tee na adeɛ baako a ɛne ɛhu bebree paa na sɛ yɛka ma wateɛ yɛka ne wateɛ na sɛ onipa te na wɔyɛ ne wɔ so wɔnte yɛ ɛyɛ wɔn ara ne yɛ o hwɛ so obi te asɛm bi na obuna ne ku so na wɔyɛ ne wɔ sɛ de wɔn te yɛ na wɔn hu bibi na wɔyɛ sɛ de wɔn hunu yɛ a ɛyɛ wɔn ara na ɛdada wɔn ara ne ho Onyankopɔn te soro ɔwɔ wiem na wɔn hu deɛ nipa ma nyinaa ɛyɛ he is watching every action ɔhwɛ ne yɛ biara deɛ ɛkɔ so nyinaa deɛ obi yɛ biara so ebinom nsuo no wɔn mo te ne ho asɛm wɔyɛ mfa nyɛ biribiara ɛne sɛ ebinom de ahɔpɔpɔ nsuo no nyinaa wɔte soro no wɔhwɛ na every action shall be brought in the judgment day ɛniyɛ biara Onyankopɔn de bɛba wɔte mu mu atemu da no Onyankopɔn de ɛniyɛ biara bɛba deɛ obiara yɛ ne wiase asɛ biara ɔde nyinaa bɛba ɛno nti na sɛ ɛna asɛm no abɛto a na yɛmɔhunu sɛ yɛmɔhunu nsonsoni a ɛda ɔteɛ ɛne ɔyɔ mu na wɔn asɛ na sɛ wɔte a wɔn anyɛ sɛ ɔyɛ kristoni na mmom sɛ wote na woyɛ adeɛ a woyɛ adeɛ bɛyɛ okristoni yɛnim sɛ Nyankopɔn ɔbɛyɛ dɛ bɛyɛ ɔbɛba amen yɛsɛ wɔn na bɛba wɔn na ɛwɔkye actions na wɔn na ɛhwɛ nipa ne yɛ nyinaa wɔn wɔn wɔte pan ɛsoro ɔhwɛ deɛ obiara yɛ ɛwɔ abrabɔ mu
asoma yɛka deɛ yɛyɛ wɔ asɛm yɛte ne ho asoma yɛte na ɛne ade baako yɛn na rɛho bebree no ara sɛ awoɔ ntoatoa so nipa yi na efi Nyankopɔn nipa kae ne keteketeketeketekete ti woka ne ho asɛm akyerɛ nipa ntumi nkae ne yie ti nya picture ne yie nti ma yɛ nsuo ne yie kyerɛ sɛ Nyankopɔn no yɛn akɔyɛ sɛ obi a ɔwɔ bi a wɔho nipa bi na akɔyɛ sɛ asɛ wuni no bato wuni ne yie wonkae ne yie woka ne ketewaa bi woka sɛ woka ne mɛbi asɛ wone ne tena aka mu akyerɛ sɛ woka ne ketewaa bi nti nipa no ka nneɛma bebree kɔ na akɔyɛ sɛ atoro bi ne wɔdie sɛ woka bi pa Nyankopɔn ho a na akɔyɛ sɛ wodi atoro bi kura bi kɔ awɔ ntoatoa so yɛ mu no nipa yi da fi Nyankopɔn na sɛ yɛnka ne nti woka ne ho asɛm bebree kura no na akɔyɛ sɛ woyɛ dɛbɛ wodi agoro na woka asɛsɛm bi hallelujah sana akɔyɛ nnɛma yi o na yɛkɔyɛ eti asɛ na yɛhwe yɛbɛyɛ ni yɛka ne ketewaa bi nti yɛsuo ne yɛ sɛ ne wo suo no ketewaa bi na wɔyɛ mu because yɛnhu ne yie yɛnhu ne yie ade bi wɔ ho a wonhu ne yie paa ɛni yɛka sɛ Nyankopɔn bɛtwe wiase nso wɔde ahenni bi bɛbɛ wiase ɔbɛtuma sɛ wiase ama wiase mu ayɛ fɛfɛɛfɛ ama mu tena yɛ dɛɛdɛɛdɛ ama ne ti abɛ wiase ama ahotɔ abɛ wiase a nipa dwene sɛ Nyame ntumi nyɛ saa because yɛnhu ne yie yɛni no paa yie sɛ otumi adeɛ nyinaa yɛ do yɛate ne ho asɛm ɔdeɛ but ne nyɛ bɛ yɛni no nanso na David ka asɛm wɔ sɛ mo a mo yiri afi wɔ Nyankopɔn no monkae wei na ma nsane amɛde te mo mu asinasina ɔdefoɔ biara ni hɔ anuanom sɛ yɛanwe ne yie ne yɛn ho nsonso ne yɛda otie yɛre ɛne wɔyɔ ankasa ho a yɛbɛtu nneɛma nyinaa yɛ dɛ bɛɛ abom obɛn na wɔ sɛ deɛ wɔagye Nyankopɔn adie na adwene nyansa mfi ne tirim yɛagye Nyankopɔn adie a yɛbɔ Nyankopɔn mu brɛ yi ansa na yɛbɛtumi anya nkwa yɛwu yɛbɛtumi anya nkwa no anaa sɛ Nyankopɔn bɛbɛgye yɛn nkwa no yɛ sɛ wiase nyansa yɛ dɛ bɛɛ afiri yɛ adwene mu kɔ adwene no yɛ adwene no yɛ sɛ afiri kɔkora adwene yɛwɔ biara firi akɔne bi ka yɛ sɛ nkwadaa yɛyɛ wɔn sɛ nkwadaa yɛyɛ wɔn ketekete wɔ wiase ansa na yɛnya kɔ akɔ Nyankopɔn deɛ bɛyɛ ɛnkyɛn yɛka kyerɛ wɔ sɛ yɛn ho sɛ akwadaa yɛka kyerɛ wɔn ɔte ɛni wɔte ne onye no yie bi yɛka kyerɛ wɔ sɛ ɔpɛ nkwa wɔ wia ɔpɛ sɛ Nyame de wɔn nkwa woyɛ basiriwa yɛn ho sɛ akwadaa yɛka ma wɔyɛ deɛ bɛyɛ wɔte yɛka ma wɔde sɛ wɔanyɛ ho sɛ akwadaa wɔntumi nsu Nyankopɔn yɛka kyerɛ wɔ sɛ wɔampa ho akyi wɔntumi nsu Nyankopɔn yɛka kyerɛ wɔ sɛ yɛano Yesu ankyɛ yɛ papa ne yɛ maame ntumi nkɔ heaven yɛka ma wɔte yɛka wɔte wɔte nti wonye no yie biara ɛnɛ sɛ yɛante de yɛn no nkɔ Yesu sɛ wobɛ sɛ wodi m'akyi a wɔmfa no asɛnnua no wɔnsoa na wɔne me nante da biara asɛnnua yɛde kɔ pan yɛkɔ ka bɛda kɔwu amen yɛka yɛ woanyɛ dɛ bɛɛ woante anaa yɛsɛ woante halleluya nkurɔfoɔ no a wɔmkɔhyia ayɛfuo kɔ no ɛne ne teɛ mu wɔmante nkɔmɛsɛ no sɔm kanea ɔmɔtee gye sɛ ɔmɔtee no ɔmɔsɛm ɔmkɔhyia no yɛsɛ they heard it ɔmɔtee voice bi ɔmɔtee ɛno sɛ yɛka kyerɛ ma wɔn so wate na ɔhu deɛ wɔsɛ woyɔ na wotia no nko ara nɔnso wotia no nko ara no wotia no nko ɛna ne yɔ nso nko tie ntimi nhyɛ no nso ɛdi ntimi nhyɛ no nso na atumi aboa yɛ amen ɛnyamensɛm abɛto yɛ okay sɛ mohwɛ bible mu yi a nipa sɛ na ate Saul ho asɛm Saul mo nyinaa good ɛna ne yɛka ne ho asɛm kyerɛ mo sɛ Saul wɔn nso Samuel kɔka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔkum Amalekfoɔ nyinaa na ɔmo nam ɛkwan so ba no ɔmo amfa animonyam amma Nyankopɔn nti ɔnkɔ no nkum ɔmo nyinaa Saul wokɔ ahenkae ɛne ɛnkenkae ne hɔ ɛnkenkae Genesis 7 sɛ 1 Samuel 15 hɔ Samuel kama ne te yɛ wɔka gu n'asom ɔnka abaeɛ boro no a wɔkasa gu n'asom ma ne te wɔde n'aso te ehu deɛ wɔsɛ wɔyɔ enya mfoni no ne picture ne nyinaa ho so wɔkɔ no kɔyɛ sɛ ya Nyame pɛ wɔte nyɛ so wante ne wɔkɔe wante ankɔ wɔte yɛ nti wɔkɔe ne wɔkɔe no wankɔe de Nyankopɔn kaeɛ no ɛne nti na ma Nyame bupuo no wɔte yɛ bɛkɔ wɔte ohun deɛ wɔsɛ wɔyɔ na wɔkɔe ne wanyɔ wante ankɔ so wante asɛm a Samuel kaeɛ no ase ankɔ ɛdeɛ ntimi nhyɛ no nso bebree sɛ wotie na woyɔ no nso nkɔ yɛte yɛnyɛ ne sɛ de Nyankopɔn yɛ dɛ bɛyɛ kaeɛ yɛka kyerɛ wɔ sɛ wowɔ ku no ɔnyɛ ɔho adeɛ yɛmpra wadeɛ wokɔ Nyankopɔn no mu nkɔpɔ akyɛ wɔ hɔ wowu ne asie wu a wɔhye wowu ne asie wu a wokɔ gye mu straight yɛka kyerɛ wɔ sɛ mpena atɛnya yɛka mo wate ɛni wokɔ wɔ nko a deɛ wate wonia no yie biara wokɔyɛ wɔ sɛ wante wokɔyɛ nya atomni wokɔkɔdi atoro Nyankopɔn anim Nyankopɔn wɔne bɛtumi adi atoro wɔ n'anim hallelujah ne yɛka nsɛm na wote di a ɛne yɛntimi hwɛ ne yie paa ne mo yɛ antodi a ɛni problem
nti yɛn dimension no so yɛsi yɛbɛsum Nyankopɔn yɛsum Nyankopɔn a deɛ ne ho saa nyamasɔm deɛ sɛ ne wɔ sɛ di kan nya mmere ti na measɛm na sɛ metie nso a ansa ne yɛakɔ yɛ anim ɛdi me sɛ ɛnɛma bebree no ara nso na ansa ne yɛbɛkɔ nyamasɛm mu ne di kan bata yɛmmie Bible no hwɛ deɛ ɛwɔ Romanfoɔ ma nso 2:13 na ɛnyɛ mmaratefoɔ ne atenenefoɔ Onyankopɔn anim na mmom mmara so diifoɔ na obebu wɔn mo pɛm ɛmi saa se no ɛdi kan wɔn sɛ mmara no deɛ nyamasɛm deɛ ɛbɛte ɛni sɛ yɛte a ɛnyɛ ne yɛbɛte Nyankopɔn ɛbɛgye yɛn nkwa na mmom mmara no deɛ ɛbɛyɛ ɛsodifoɔ yɛaka kyerɛ wɔn sɛ ɛne wɔ kunu ntena fɛɛfɛɛfɛ ne wɔyere ntena fɛɛfɛɛfɛ yɛka mo wate deɛ a wonya biribi amfa nkata abɔ ne nso o wonya biribi wotumi nya biribi amfa nkata abɔ ne nso because yɛka yɛ dɛ ba mo wate ano yie bɛn na abɔ ano yie bɛn deɛ ohun akoma mu no ɔhwɛ akoma mu sɛ obi yɛ wadeɛ amfa nso akoma mu na sɛ wosiri kyerɛ nipa na mo yɛ tumodi a wɔn na wɔdaadaa no kyerɛ sɛ wɔn na wɔdaadaa no yɛka mo wate nso yɛka mo wate saa deɛ wɔyɛ nyame mpɛ yɛka mo wate si yɛantodi yɛ nyame ni problem o si yɛne si Yesu ba deɛ a problem bɛn ne yɛwɔ si yɛnkyɛ biribiara ni yɛte di a ɛnɛ sɛ ɛnɛ ada sɛ ɛdeɛ ne ti ɛbrɛ yɛ anaa ɛdeɛ awerɛhoɔ yɛ dɛbɛ ɛbrɛ yɛ esi yɛn wɔn sɛ biribi esi wɔ busua mu na ɛsi wɔ fie a wɔn ti a ebi mu nsu wɔn ti yɛ nti wɔn so wɔn werɛ ho yɛ na wɔn ti a ɛna ebi ti yɛ awerɛhoɔ abɛ wɔ sɛ enigye sam nso a ɛna ɛne ti yɛ nso bɛyɛ dɛbɛ ɛbɛbrɛ wɔ ebi ne ti yɛ no nkɔ enu bɛ ti yɛ ate asɛm na ni anyɛ deɛ anyɛ obi a ɔte sɛ si Yesu ba nanso wade Yesu ba yɛ na oni hu deɛ bɛyɛ ɛne ti yɛ nanso Nyankopɔn aba paa nyame sunsuo no mu biara te sɛ si Yesu ba a ɔwɔ wade Yesu ne ma yɛ ne ho deɛ bɛyɛ ɛne ti yɛ yàtí sẹ bí sẹ yìí rẹ ǹjẹ òní bẹẹ fà wọ ọkọ àti òní ni wọn dà àti yàtí wọ́n ti o ní mo mọ̀ nsẹ́ wọ́n bẹ yẹn ní diẹ ẹ̀wọ̀n wọ́wọ́ wọ́n sẹ́ mbàkà ní ẹ̀sọ́ ní wọ́n ní ògùnfò ogun nàbà ògùnfò ní ẹ̀sọ́ ogun nàbà ẹ̀ntì wọ́n ní wọ́n nsọ́ ogun ní wọ́n kàn sẹ́mu ní wọ́n tó gu ní wọ́n kàn ní ẹ̀yẹ́ ní ẹ̀yẹ́ ti àsẹ́mu no ẹ̀nà àwọn yẹ hó ayé dà sẹ́ diẹ ti yẹ no yẹbẹ diẹ die àná yẹ diẹ bẹ́ẹ̀ yẹn ní nie Yesu bẹ́ẹ̀ wí asọ́kà kyerẹ́ nkọ̀ọ̀fọ́ ọmọ agyina die ní sẹ́ sɛ mo tena ma se mu a ɛna mɛyɛ masuafoɔ wɔn mo teɛ kama wɔn mo teɛ ɛni ntina yɛ kyerɛkyerɛ mu a ɛbɛnya se yɛ kasa ma mo nso yɛ dɛ bɛyɛ mo teɛ na mo te a na wɔyɛ ne so di a asan wo ti na adi so di a ɛna ɔbɛkɔ nyame nkyɛn ɛni ni sɛ ebi yɛ yaba sɛ ni akyerɛkyerɛ sɛ korɔ no nyɛ ne obɛti ne wante ase ɔmfa ne wante so a mo de wadeɛ to ɔbɛyɛ dɛ bɛyɛ wɔbɛfa hallelujah yɛsi deɛ bɛyɛ na ɔbɛyɛ ɔbɛfa because wɔte yɛ wante aseɛ wɔte yɛn nso wampene so wampane ho anhyɛ aseɛ nti wateɛ no nkwa nyɛ sɛ wɔgya akorɔ no bɔ sɛ obi ate sɛ yɛse yɛni nkɔnkɔnsa a wateɛ no nkyɛ sɛ ɔnyɛ nkɔnkɔnsa ni wate sɛ yɛse yɛni nkɔnkɔnsa nkyɛ sɛ ɔnyɛ nkɔnkɔnsa ni wobɛtumi adi nkɔnkɔnsa ma no ayɛ yie because ne te yɛ nkɔnne wɔde naso na ateɛ na sɛ wɔyɔ nso ɛno nso yɛ different ɛni sɛ wobu ne sɛ ɔnyɛ nkɔnkɔnsa ni a obɛdi wo nkɔnkɔnsa paa kyerɛ ɔma wɔn sɛ wɔdi wo nkɔnkɔnsa because wɔte ɔnyɔ ɛni ne yɔ nkɔ na ne te yɛ nkɔ ɛni sɛ obɛtumi na ɔwɔ wane ho asɛm ne te yɛ asɛm te yɛ ho asɛm nko ateɛ ho a masa nipa ne wɔwɔ ne ho ne mo ne yɔ ne adeɛ ehi yɛ yɛsɛ bɛti nyame asɛm na ɔntumi nti Nyankopɔn asɛm obu so yɛ kristoni a kristoni a woyɛ kora ɛne sɛn amen ɛdimi ɛnhyɛ no nso ne yɛpɛ ha bia yɛdɛ bɛyɛ akɔ adɔpɔnɔ san se yɛpɛ ha bia akɔ nti no ɛnam de kaa de lɔɔt ne no ɛdeɛ ne yɛ mpatɔ wɔ kyerɛ mu no sɛ maame ne tee so yɛ sɛ ma ɔntwa ne nhwɛ n'akyi ɛno nti na ɔtwa ne nhwɛ n'akyi ɔda ne ntiri si wɔte yɛ ɛmaa no ɔmo a lɔɔt nso yɛ no ɔno nso te yɛ ɔno nso te na ɔno deɛ ɔyɛ dɛ bɛyɛ odie so ne tiɛ nkwa mpa yɛn nkɔ heaven hearers they are going to hell straight hearers ɔmo ɔte asɛm no nko ara ne yɛnyɛ ɔmo te da biara yɛnyɛ nti mo sɛ wɔn abrabɔ so nya wɔn abrabɔ hu papa biara wɔn ho na saa nipa ɛnyɛ Nyankopɔn ne ho dɔ paa ɛna man sɛ biara sɛ wɔsankani bi anaasɛ wɔsomafoɔ bi paa nyame bɛma na nya nipa ho dɔ na ebi nipa bi wɔ hɔ a ewu dware no a ɛwɔ sɛ wu tia ohwene na wɔdware no a ka wo nyare no hallelujah godoro no woka si yɛn nkɔkɔ ani gyina hɔ woso wɔn na no wogyina hɔ kyerɛ sɛ deɛ ɔbɛka wɔte nso wɔnyɔ ɛne sɛ Nyankopɔn ne ho dɔ Nyankopɔn ho nsuo paa deɛ a nipa bi wɔ hɔ ɔmo ho ahomte paa amen ɛnum nhyɛ ne ma bebree no wa nso ɛwɔ abrabɔ mu na yɛde nyame ho dɔ ɛna ɛyɛ Nyankopɔn deɛ bɛyɛ adwuma no na sɛ yɛsade sɛ bi a kwamma so no
yes ye ho ni ade na ba Onyankopɔn ɔte asefo no so ni ye Onyankopɔn akira kwaya obi yo ho adwuma akora onye de be wo mmere de ni die na ye nipa ku ka se dware no kora no a na wusu opɔ mi kora no ho opɔ bom bi ni ho de be akosem eni Yesu ka te bi na se so wo do me dia ye mi nwan nya Yesu nya pita Yesu no bodo no nko mfi nya no anam nti ase na onye bi wo mo adwuma ahom te pa akwose kwaye ebi akɔtɔ mmenem ukɔnye si wɔn tena fie nye nkɔfɔ di anyamara na ti a wɔkɔ saa ube sa ne Yesu ho dɔ pa nka betuma ahwenya no dabi ɛgya bu akɔ butu pa mmele nkyɛn ɔmi kɔ ɔbɛka ɔkɔtɛ baabi a ɛfɛ nsa ayi amowe ɔmo ɔbo nipa yi mo borɔbɔ ɛnna nkɔ a wɔkɔkye n'aba na wɔhwɛ nya mo bɛ si ba wɔn paa yie paa na mo bɛ si ba wɔhwɛ abɛgye gya no koraa nso deɛ ɛbɛyɛ hɔ ɛnna sɛ ɔdɔ no paa na wɔdɔ wura no nyɛ kansi a wɔbɛgye gya no deɛ ɛbɛyɛ ɛhɔ nanso ogyɛ bi wɔ hɔ deɛ a wɔn deɛ wɔwɔ asommerɛ tini mu adwuma deɛ dɛdɛɛdɛ adɔfo no mo mi ntumi nhwɛ nneɛma bi yie ne Nyankopɔn nyɛ dɛbɛɛ wɔn mmoa yɛ mo ntumi nhwɛ nneɛma bi ne yɛ ho adwuma ne yɛ no ɛnyɛ dɛdɛɛdɛ na asoma mɛ kan mi bu mi bɛn ntumi nhwɛ ne yie amen na because nneɛma bebree ni wɔn aka ɛwɔ yɛn anim na yɛn ho adwuma bɛn yɛn nso obi yɛ ɔho adwuma ɛnam de ka aka sɛ nyame ansam ne si yɛte deɛ a ɛna na ɔsomafoɔ ho hia paa na preacher ho hia cause sɛ hearing deɛ a ne sɛ obi bɔm ka kyerɛ ne yɛtie deɛ a ɛna na deɛ ɔka kyerɛ ne ho hia paa yie na menim yɛ sɛ Nyankopɔn nso ansoma obiara nso asɛm na ɔbɛka na yɛ sɛ Nyankopɔn asoma no ho wɔ mfasoɔ bebree paa because yɛnsoma wɔ asɛm na ɔka yɛnsoma wɔ asɛm na ɔka na sɛ yɛsoma ho deɛ a bɛnya asɛm ayɛ dɛbɛɛ aka na sɛ ne yɛsoma nipa no nso yɛna wɔde asɛmpa so na yɛ dɛbɛɛ ɛna ɛba ɛna na ɔbɛka ma nipa nso ate ne na ɔmo nso ɔmo ɛteɛ no nso no ɔwɔ sɛ ɔmo nso yɛ dɛbɛɛ ɛyɛ amen ɛdi mi nsa no nso bebree na sɛ deɛ ɛbɛyɛ a yɛn wɔn ho ano na akɔgyina sɛ yɛte asɛm no ayɛ dɛbɛɛ yɛyɛ yɛsi sika anyɛ sista yɛsi sika anyɛ ɔba sɔn dɛm ɔba yɛsi sika anyɛ a wokɔ fia wontumi nsi sika yɛ wontumi nsi sɛ ne tie no ɛne ne yɔ no deɛ yɛdi fira wɔm obetumi adwoodwoo paa adwoodwoo wobɛyi suban bi adi ama nipa no ayɛ dɛ bɛn wɔ sɛ wɔnyɛ akwadaa but wɔba sɔn dɛm a mɛka kyerɛ sɛ wokɔ bɔnten bi yɛ osi a ɛnyɛ sei na deɛ ɛka kyerɛ wɔ no sɛ nyame nsɛm a ne wɔantumi anyɛ a deɛ nyame yɛ lot ɔbɛyɛ wo saa bi nsuo momma ani kan nya ehu bi wɔ yɛn mu obi wɔ hɔ a nyame nsɛm a yɛka nyinaa mu ɔnya ehu biara wɔ no a deɛ bɛyɛ ne mu ɛnim ɛnhyɛ no nso ne yɛpɛ nyame nkyɛ ayɛ dɛ bɛyɛ akɔ ɛna si yɛ teɛ ɛno nko ɛna sɛ yɛ tie deɛ nso deɛ bɛyɛ ɛno nko Yesu bɛɛ wiase ne nipa nyinaa na ɔmo tene nsɛm na ɔmo didie nanso anhano sɛ nipa nye ne nie anhano because obetumi asoa sɛ obetumi akasoma kyerɛ mu ɔnyɛ dɛ bɛɛ ne ɔnyɛ ni anande saa na bibi kuro ma sɛ bi bɛbi ase ɛba ha sɛ bɛne waka kyerɛ me sɛ ɔmfa sɛ ne nsuo asi atɔ paa no ɛyɛ brutal wonim ya wonyi ni wɔka sɛ ɔboa ne ɔpɛ bere deɛ nsuo bɛɛ na atɔ obi nso bɛti adi sɛ wɔtee sɛ wɔte di wɔ paa no wɔgye adi ɔpɛ nso ɔnyɛ dɛ bɛɛ wɔnyi ni deɛ nim nhyɛ no nso yɛsi aware dodoɔ ne nneɛma bebree no a ɛnyɛ yɛka kyerɛ ama wate yo woyɛ nipa nso a wuwuo woyɛ nipa a wuwuo ɛne sɛ wuwu a adeɛ bɛn na abɛkɔgye Nyankopɔn anim aka asɛm bɛn yɛka ma wate ne waka ma wɔn te sɛ yɛsi nsuo bɛtɔ wɔn te ne sɛ obi a ɔka wɔn ante wanka wɔne ne yere nko anta deɛ mo anka nkyɛn ne yere ne mma ɛne ne nsa no wɔka ma wɔn nyinaa te sɛ deɛ mebɛyɛ nie na asoɔden yɛte asɛm no a deɛ yɛde baa no deɛ bɛyɛ asoɔden ne asommerɛ yɛnya te asɛm no a yɛsɛ ɛdeɛ bɛn ne de bɛba ɛdeɛ bɛn ne de bɛba asoɔden ne deɛ bɛyɛ asommerɛ ayi na sɛ yɛbɛyɛ asommerɛ bɛba a ɛbɛgyina deɛ bɛyɛ so mo nyinaa hallelujah asoɔden bɛba nso bɛgyina deɛ bɛyɛ so hallelujah mini yan mmadụ ọpọrọ mituma bebree sɛ ndimi nhyɛ no nso na nneɛma no a yɛkyerɛkyerɛ mo no edum ebi yɛ nyamesɛm no sɛdeɛ mo amu nim Nyankopɔn adwuma ɛne Nyankopɔn ho asɛm nka no ɛna fam na wo kyerɛkyerɛ obi na wo tu obi fo na wo ka asɛm kyerɛ obi na adeɛ na wɔka kyerɛ no nipa no ntumi nyɛ na nipa no amansa bi a wɔtu obi fo ɔkasa kyerɛ no bebree fa abɔtire ne ntoboaseɛ ho basere no waa no wo sɛ nipa ne ni abɔtire nipa ne ni ntoboaseɛ a wɔhoɔden a wɔde bɛkasa kyerɛ no ɛbɛyɛ dɛ bɛyɛ ɛso bɛte
The woman said, I'm punishing war about it. The Okayana, war about it. When I said, and to was here, I'm bound to be beyond or 20 boys when I brought what I put into was here, and the airborne bra. What can you slow once month when you miss slow and airborne bra? You want my pan, a dear bay, and it's yet. Nammy ye pana, I want to answer you mono. Nipa ida fi nyango pa wo. Mo nsa no so bebre sa awo anto to so nipa ida fi hwan. Mana nipa mo ntuma nyere ma say. Ya so mo na sa awo anto to so mo ida fi nyango pon. Eri heni ye sa so ebia wan me ni ya. Na bia na wo ida fi nyango pon. Eni ebia na ye describe na chiro. Ye kan wan so bebre ni wa chiro wa. Wa ma ko ma won konkon an mo nwura wo mu a aso da ka chiro ya wonyi ni o. You can't just say to Basia. The idea of being a pond, won't mean that any necessary couldn't bash it. Because who can one just a canama, one to be asked. It means also. Yes, yet, you know, I think more be a number in my Bible studies. You think Bible study be a Bible studies in yet. And you press them. Oh, as some of your kind, and be a near brain yako. Obi na eba ne ye bɔ ne ba ne ho dawuro ye bɔ ne ho dawuro ene sa wo tena wo didi agora that be ya wo na abasua ene tina Paul kan se men se ma obi a manya atumi amfra wo dom edi men se ne ma be nso se nyina e bedo ye ho dia mum ye no do mfi akoma mu na atumi aboaye na asnyango Paul ni munyam na se yete ni ya anyo dia amoaye yimi Bible no pa hwa dia. You can carry and I'm a Samuel. John 12:47. 7. Now, so obedient some. No one near media. Me muna ten. Na my master me be buru yasi ten. Na me ba set me beti yasi. Okay, I'm said as yes na ka say so on here. So obedient some na on ni ha. On here omuna ten. San say obey yasi no. Anya to mo nti wa ye de be. Oba here. The way the ntuma yes kan san so. I didn't know yes kan san so mu. Kwa san ga beka mani party. Na ne tia no ni didie die eno nko. Won tie na wo je de no nko ndo ga so obete. Na wa anyi ani a ono de omu na ten. Na de ore akoma ani adwene mo no. Ono beba. Na obedi asem okan no so de ebe achi. Na so oni ya tie dia na ka yesu nsam yensem hunu. Yesu kan nsam ni yangopo oni ya tie dia. Na yesu nsam yensem hunu. Paul nsam kan ni yangopo oni ya tie dia. Sa na kan yensem hunu mo ga kan ye. Se adi po na mbi ka ba yi na mo nsam kan ni na no. Yangopo oni ya tie dia. Sa na kan yensem hunu. Ka ba bro de kura ye kwa huni mpaso. Na soma ye kan yangopo oni ya tie dia. Sa na kan yensem hunu. Na se enyensem hunu dia na ya te dia. Ene dimi hwe ni yie. Ye wo tie bia na hwe na ye. Mum yen kwabon tin kanya msam nchile obia ko pe nso bo nsa wo ye de be wo yo edime nsa no nso na apem wo beba na ache edime nsa no nso pa ye pa mum yen kwabon tin kanya msam nchile obia ko pe nso bo nsa wo ya asem no ko pe nso asem ye kan wo ye na wo nya dia ene na asem na wo di tene agwasa atesem ni wati na wo di tene untimi nguma asem yesu anga na suya bona sa wo se mo mpa se ndia na mo ne de bi na mo nsuwa na mo ni machi asɛnni yɛ sɛ de kɔ pan yɛ nyinaa wa yesu ɔso a asɛnni yɛ de kɔ pan yɛ kaa bɛni pasɛnni yɛ no so a ne kɔ yɛnkɔ bɔ asɛnni yɛ mu yɛnku ne wu nyɛ pɔn yɛ dɛ bɛ onye no nfɛ wu pomo mu yɛ nka saa asɛm no pa yesu a nka saa asɛm no kɔ yesu yɛ ti a yɛntumi hu ne yie paa na tumi aboa yɛ wɔsi deɛ ɔdɔ ne yere anaa ɔdɔ ne kunu ɛkyɛɛ no mpa de nyɛ pɔn ahenie sɛ ɔbɛtie wɔ yere anaa ɔbɛtie wɔ kunu asɛm akyerɛ nyɛ pɔn asɛm a ɛnna wɔn nyina sɛ mbɛfɔ akɔnɔ nti yaka mu wate wɔn ni papa ti fie wɔn ni yesu ti akoma mu wɔn ni wotu opo papa nso wotu opo wue deɛ kɛseɛ na yɛ dɛ bɛyɛ ne wafa ɛnna sɛ ɔwɔ wa hɔ yesu sɛ awari wɔ mɛmpɛnɛ so ɔpapa nso ɔno nso pɛnɛ so ɔkè sɛ na ɛwɔ wate wɔn mmienu nyinaa deɛ ba asɛm deɛ wɔpɛ na wɔsɛ ɔyɛ dɛ bɛyɛ wɔyɛ wate papa deɛ wate yesu nso deɛ bɛyɛ ɛdeɛ ti wɔn mu deɛ wotɔ no paa kɛseɛ no sana sɛ na bɛɛ wɔde bɛyɛ adwuma ɛna yesu kan sɛ wobi a wɔdɔ nipa biara wɔ wiase ase ekyia no biara yɛ heaven paa no wonya hɔ nyɛ deɛ bɛyɛ ɛnkɔ yade deɛ nsukuru no wonyɛ yɛnte yade deɛ ase wiase bɛkɔ na wie mmɛn mu ɔde bɛba yate o yɛse nipa bɛyɛ ahopɛ poɔ yate
si yate di a ene na ehumem na se eni bi a de beka tawo se eni beka fa bi a ye de ya ante because ye de yate enti se dukura nso na ngopon wa wate na nyam de me kan nyina na de me kan na be simu yie se na ngopon hu nyama bone ya si asam ne ye yodi a ye benya nkwa na se yate ne anya di a enko drum ne de be emma abana mo ti se ne ban on pan ko ma pore so o ye wa ye de be mo nyina wan ti ana ye kama ese na ene na adwene se nyama so ni ha adwene ne ba so nyangopon ene nti obi aba ha se bi a won fa na adwene so nyangopon no ene bi ga ga tira mo se obi ba so obi nyangopon nche na se adwene da so ni timu a oda so wa adwene o problem oda so wa adwene a na oda na adwene ye oda na adwene bo ne bra o problem pa nyangopon na ma ya adwene ya dia bo ye bra mo hwe ya betima sakra ho se de ye wo ye e wo ni panim obenya problem nyambe pia ba hyew mo na mekan ego be say this adwene ye de be efiri ko obetimi ya won akwaje obi bibi obetimi ya won e de obi afa kwambe so na so adwene say am free efiri mu ankwa adwene am free efiri mu ankwa heaven pa me say na ho ye de be mo nyina se ehu am free emu a ebetimi ko heaven na obadi yesu dia na so o tai dia obetimi ko nyame nche obadi yesu adi en so me say ni pa so be de be e betawo wonye nkofo bi na mo tena aka mu ya kire so wo so be so be no ne ho beka wo ani esi fo mo e o be so obi anu meka mo de tie bi a mo kire so o be so obi anu meka o de na oba na o da konya ya de be aba aso di ya be se meka kire mo ana se si ya konya go pon che di ya ana mo menye ya so ne tie di efi na me nche de be eba na di efiri wi ase ba na ekuro be na o wi ase ase betena o da nipa be na o betena o da Onyankopɔn nsɛm nko na wɔda ha nkran tena wɔda ha o nkran bɛtena wɔda ha lantern nom ne New York ne adade ɛntena wɔda bia ɛni kuro bia bɛtena wɔda ha na mmom deɛ ɛba no kyerɛ akwan ne ɛhwɛ na gye sɛ ɛka ho asɛm so yɛ dɛ bɛɛkyerɛ wo na wote ho asɛm nso a didie deɛ wo na wɔsɛ wɔdidie ɛwɔ waa hɔ madɔfonom mom yɛnhwɛ nneɛma nso mmerɛ a Nyankopɔn ɛɛtom yɛ na yɛatie ɛnɛ mo a mmɔdɛm asɛ nyinaa obiara te biribi menimi yɛ sɛ mo a mmɔdɛm asɛ nyinaa obiara te biribi obiara nko ne ofiri mu bae obiara nso ne bi ofiri mu bae mu asɛm obiara ne ɔno ara ne yɛ obiara ne obiara na adwene ɛdeɛ ne ne wɔde ma sɛ obiara adwene bebi ho nanso ɛwɔ sɛ yɛtumi tena ase amana yɛ nwene ansa na yɛtumi akɔ Nyankopɔn nkyɛn mɛ sɛ yɛbɛtena ase amana fo yɛ na ɛbɛ yɛ nwene ne Onyankopɔn mu ɛdwene ma yɛn ansa na yɛtumi akɔ Nyame nkyɛn ne yɛn yɛ pa yɛn adwene ne yɛn yɛ adwene abɔ yɛ brɛ ade a ne yɛn yɛ pi ne yɛn hi Nyankopɔn mu obiara bio because nipa otumi boa no ho deɛ ohia obiara mu a wotu na wa wotumi hwɛ ɔho di a so ohia obiara mu a na obi a ɔno ɔho nsɛ bi obi a ɔno ara no ɔwɔ problem no ɛna ɔhwɛ deɛ ɛbɛyɛ obi mu a ɛni yɛn nso ɛmɛ yɛsi Nyankopɔn akɔ no disi eti Nyankopɔn deɛ ɛbɛyɛ no ne yɛn nsansa na ɛkɔ Nyankopɔn deɛ ɛbɛyɛ ɛnkyɛ bia yɛbɛkɔ yɛn anim yɛbɛkɔ so ɛwɔ mpaebɔ mu tie anim nhyɛ no nso sɛ deɛ ɛbɛteɛ no yɛba bɛyɛ deɛ ɛbɛyɛ yɛbɛyɛ me nua no mmaa no yɛsi yɛbɛte ne ayɛ ɛni sɛ wote na wɔanyɔ a ɔnkɔ Nyame nkyɛn ti waba ha sɛ ni ɛkyerɛkyerɛ wa ɛni efi na mo obiara mpɛ sɛ obi nɛpɛnɛpɛ ne Onyame nsɛm hɔ mo obiara mpɛ nɛpɛnɛpɛ asɛm koraa bɛsa ɔkɔyɛ chocolate Christian ti sɛ ɔka asɛm a ɛyɛ dɛkyerɛ no ansa sɛ na waso Nyame ɔka asɛm a ɛyɛ dɛkyerɛ no ansa na waso Nyame dɛbi mo meyɛ mpa mo meyɛ nso Nyame nsa dɛbi pita na wɔntie Nyame asɛm ti wɔn mo so Nyankopɔn no wɔn mo anya wɔn chocolate Christian half Christians asi yɛ so Nyame asi yɛ nso Nyankopɔn wɔn mo so Nyame yie to wɔn mo nso wɔtie Nyame asɛm ti Nyame ne na wɔn ti yɛ no so wɔn yɛ wɔn ti yɛ no wɔn yɛ ti mo so wɔn yɛ hwɛ so obi kyerɛ wa obi kyerɛ wa de na wɔyɛ ɔbɛhuru ɛkwan bi so obi kyerɛ wa ade a so tie no gyina class no wɔkyerɛ wa ade a na sɛ ɛsɛ ɔmaa kɔbi tuma wɔn ade a wɔtie na so wɔyɛ dɛ bɛyɛ wɔtwa enim yɛ ne yie mo yɛ yɛ ne yie paa na yɛn ho anyɛ hu na sɛ yɛn ho yɛ hu deɛ eti obi tumi yɛ dɛ bɛyɛ ɛnkɔrɛ ti yɛ amen mɛse yɛkyerɛ tɛmɛ nyame nsɛm mu sɛ wɔn yɛ mana yɛkyerɛ no yɛkyerɛ sɛ adeɛ ewe nya no fo akoma nyinaa di akyire na wɔtumi akɔ Nyame nkyɛn anya sɛ adeɛ a deɛ wɔkyerɛ wɔ no wɔnkyerɛ wɔ kwa metom wɔ po mehyɛ mu nkran sɛ asɛm no ne tie nkɔ ɛnte aseɛ nkɔ ne yɔ nso nkɔ nti yɛate deɛ a ɛba bɛyɛ dɛ bɛyɛ tu bi ase kɔ no obi a yɛaka no nkɔ yɛ dɛ bɛyɛ nti mmerɛ biara na ɛbɛhyia bɛka yɛaka asɛm akyerɛ mu mmerɛ biara na ɛbɛhyia ɛbɛka korɔ no ho asɛm akyerɛ mu mmerɛ biara na ɛbɛhyia a ɛbɛka Nyame ho asɛm akyerɛ mu na mmerɛ bɛn ɛna ɛbɛka Nyame asɛm awie na yɛsɛ yɛte asɛm no a ne yɛyɛ ne yɛtoa so
ni yɛ anya saade a ebedu na ebi no na nipa ho ayɛ ahomte na wo nyɛ obi a nkanya mesam so nyɛ de bɛn kyerɛw because obi tu fo no ɔkyerɛkyerɛ no ɔkyerɛkyerɛ no ɔhwɛ ɔne yɛ ɛne w'abrabɔ a wode ti asɛm no a anyamesɛm nkwa yɛ ka ne ka bɛyɛ dɛ bɛyɛ ɛbɛfo nipa na ɛbɛyɛ ne ten edime nhyɛ na nso bebree na yɛne nipa a yɛaso mmerɛ ne yɛsiesie wɔn so yɛte asɛm no a yɛbɛyɛ de obi hwɛ wo obi te soro a ɔhwɛ deɛ obiara yɛ nkɔmmɔ a yɛdi sɛ wodi nkɔmmɔ a di nkɔmmɔ pa yɛka mo wate sɛ wodi nkɔmmɔ a di nkɔmmɔ pa nka wo ni akyiri asɛm yɛka mo wate sɛ nka obi akyiri asɛm yɛka ama wate wobɛtena asɔn dɛm a yɛka ma wote sɛ obi yɛ wade ani akyiri bikɔ opie na obi yɛ na odi akyiri a wodada awaa ho ɛne hyɛ no nso ne mmom deɛ wɔyɔ no nyankopɔn wobɛhyira no ɔma yɛnyina yɛ nsɔre ɛno nti nyamesom nyankopɔn asɛm a yɛka nyinaa no deɛ ɛgyina nhyɛ no nso bebree sɛ ɛgyina ɔyɔ so yɛbɛte yɛbɛyɛ yɛakyerɛ wɔ sɛ bize yie la nkyɛ onipa yɛ paa oni no wada wate yɛse na ɛbɛhyia mabɔ mpa yɛka mo wate ɛnɛ sɛ yɛka mo wate bi a na wɔsɛ woyɔ ɛni yɛte sɛ yɛsɛ wɔbɔ mpa ne yɛkɔka kyerɛ obi sɛ yɛse bɔna na yɛbɛbɔ mpa yɛ a na woama mpa abɔmpa so bɛna awɔ so nam na woyɛ campaign ne nkɔfoɔ campaign yɛse yɛbɛbɔ mpa yɛ yɛse yɛbɛyɛ sei hu sɛ wo sɛ woyɛ bi ɛbibi a woka na woyɔ ɛne nti na mɛsɛ obi kora akyerɛkyerɛ ɛne na yɛkyerɛkyerɛ mo mebɛ ɛbi ɛho yɛ hwɛsoɔ ma mo sɛ mo mpo mmɔne nto na mohwɛ yɛn nso yɛabrabɔ abrabɔ a yɛyɛ bɔ because yɛnka nkyerɛ wɔ saa sɛ yɛka saa te dɛ bi hwɛ abrabɔ a yɛyɛ bɔ ɛne nti na yɛn nso yɛhwɛ mo abrabɔ a mo nso mɔbɔ yɛyɛ mo sɛ meti se sɛ mehu mo mo nso yɛ dɛbɛ mo ho me na deɛ yɛbɛkyerɛ mo no mo anyɔ deɛ a na ama mo ho adwuma na akɔyɛ dɛbɛ na akɔyɛ dendenten adɔfo no sɛ yɛbɛha bi akɔ ne yɛbɛ sɛ nyankopɔn ɔkye yɛ nkwadeɛ mo mehu nsonsono yɛda asɛm no ne tie hearing and doing anyimtofoɔ bɛ sɛ sɛ ɔbɛ sɛ kwan biara ni hɔ a nipa pa so ani bɛtumi agye kɔ bɛm sɛ nipa ne wɔbɛto nyankopɔn so na wɔyɛ siti ama no because there is no way wɔn sɛ yɛ big aka wɔ sɛ there is no way wɔn aka saa anyim no trust and obey for there is no other way sɛmo kae bi a sɛ ɔbɛ sɛ wɔne gye nko a bi a only trust and obey ɛno nko a trust and obey ɛmɛ biara agye sɛ awurade yɛde yɛn ho ato no so na yɛ sitie nso ama no ɛno ne kwan yɛ ɛbɛfa so yɛ ne bɛtumi agye wɔ yesu mu ɛno nko a ɛkwan biara furu biara na hɔ yesu yɛte asɛm no nso yɛbɛte di a ɛne na ɔsɛnkane ho hia sɛ ɛhiɛrɛn di a hiɛrɛn na ɛbɛte ɛne nyadidie di a ɛne ne bɛhia so bi ka kyerɛ ansa ne yɛate ne bɛhia so nyankopɔn yi noa ma tete wiase no na ɔka kyerɛ wɔn na wɔn te ansa na wɔte ahyɛn because ɛhiɛrɛn ne sɛ wɔn de wɔn aso te bi ansa na wɔn bɛtwa ne wɔn adwane wɔn bɛgyina hɔ wɔn agyina hɔ yɛbɛsi ba mo wɔn yɛkɔ nyankopɔn anim wɔ mpaebom sɛ ɔyɛwurade ho yɛ mɔbɔ na yɛateɛ deɛ ɛnyɛ biribi sɛ wate deɛ a sista sɛ wate biribi afa w'abrabɔ ho wɔ wiase wote saa ewie wɔ wiase ne yɛka nyankopɔn ho asɛm bi akyerɛ wo ne yɛakyerɛkyerɛ ne bi wɔn mpɛ na wo sɛ nneɛma a nyankopɔn so wɔn mpɛ bi wɔ w'abrabɔ mu di a ne yɛ ntumi ahoɔde saa nneɛma no di a ɛna na no yie bi no ɛnyɛ biribi a mɛnkata yɛ bɔne nso because yɛate na yɛsɛ beewia nso ɔba bɛgyeɛ afiri yɛ bɔne mu nipa sɛ ne ɛwɔ gyidie bi sɛ yesu kristo beewia sɛ ɔbɛgye nipa firi wɔn bɔne mu hallelujah nipa sɛ n'anim sɛ nipa sɛ anim sɛ anim nsonso ne yɛ da sɛ wɔgye yɛ afiri yɛ bɔne mu ɛne sɛ wɔde yɛ bɔne nso ɛkyɛ yɛn nkyɛn nipa sɛ anim saa ɛne pa ɛbɛka ho asɛ mo mu mpɛgya mo nsa bɛyɛ yɛsɛ nsonso ne yɛ da sɛ nyankopɔn wɔgye yɛ afiri bɔne mu ɛne sɛ wɔde yɛ bɔne kyɛ yɛ wɔde yɛ bɔne kyɛ yɛ soronko o ɛna wɔgye yɛ afiri bɔne mu nso yɛ soronko wɔgye yɛ ne wɔn yɛ ahoɔden ma ehu obi ade yɛ nkɔpa ɛne yɛ soronko ɛne sɛ ɔkɔ bɔne wɔn bɔne kyɛ wɔde sɛ ɛno nso yɛ different yɛnya wɔgye yɛ ɔbɛgye yɛ yesu beebi asɛ ɔbɛgye yɛ afiri yɛ bɔne mu na wɔsaa de yɛ bɔne bɛkyɛ yɛ nneɛma mmienu na ɔbɛyɛ maa yɛ nti ebesua no nso ho ase na mɛkyerɛkyerɛ mo hearing ɛne doing no saa na yɛbɛkyerɛkyerɛ mo ho sɛ ɔgye yɛ nkɔ sɛ yɛagye wɔ afiri bɔne mu yɛde bɔne nso kyɛ wɔn nso yɛ bɛyɛ nkɔ yɛde bɔne kyɛ wɔn ne yɛamoa wɔ wobɛtumi atena ase bio wobɛtumi atena ase abɔ brapa yɛsi yɛagye ofiri nsa wie mu so obi atue nsa wie ne yɛ anyena wobɛtumi agya nsa wie obi atu di ma akyi a nyankopɔn amoa wobɛtumi agya ɛma apɛ yɛsi yɛgye no firi mu nti yesu beebi sɛ ɔbɛgye afiri bɔne mu ɔbae sɛ ɔbɛgye yɛ amen yɛsɛ ɔbɛgye yɛ agya afiri de bɛɛ mu bɔne mu na ɔde yɛbɔne nso ayɛ dɛ bɛɛ akyɛ yɛ afei yɛatena sɛ nkonimdifoɔ ne yɛatena sɛ afei ne ɛwɔgyefoɔ mmerɛ bia ɛwɔboafoɔ bi a wɔgye yɛ ɛne purpose paa na sɛ yɛmpa yɛbɛka ho asɛm bebree sɛ yesu beewia sɛ ɔbɛgye yɛ nti na obi a ɔda mu asɛ biara no abrabɔ biara ne te bea biara
ɛne suban bi a obi akɔm obi ha no awurade yesu aba ewia sɛ ɔgyefoɔ sɛ ɔbɛgye afi ɛbɔne mu o ɛyɛ ne gye sɛm paa bebree paa yie paa nyɛ sɛ ɔde ɛbɔne nko abɛkyɛe mbaa de ɔde bɔne akyɛ wɔ a ɛyɛ paa sɛ de bɔne akyɛ wɔ obɛnya nkwa nanso wohia sɛ obɛtumi gye wɔ ɛfiri ɔbɔne mu obɛtumi gye wɔ ɔgye wo firi bɔne mu na wanya mmoa obi atoa sɛ wo so obi atoa sɛ wo so a na ɔsiba mu a obi pie hɔ a na ne ho wɔ de ɔbɛyɛ dɛ bɛyɛ na wabɛgye wo na wanya deɛ ba ahotɔ sa mpa nipa yɛ ɔgye me sɛ ɔbɛyɛ dwamanfoɔ na yɛkyɛɛ no yesu kɔgyee no na ɔsaa de ne bɔne nso yɛ dɛ bɛyɛ ɛkyɛɛ no wɔgyee no wanyena nkɔ yɛsiba mu no kum no deɛ ɛnam so wɔgyee no wie no na wɔnani agye wɔse kɔ nkɔyɛ bɔne bi mede akyɛw wɔn aguo ne mu ase nipa dwoodwoo nanso me sɛ mede mede bɔne nyinaa yɛ dɛ bɛyɛ akyɛw nya kɔ mpratwe no mfuo bi mpoma bio koraa sɛ bɛrima bi twam no ɔka sɛ mekyerɛ wu a tuba no so mahu mɔbɔ mɛde ɔbɔne akyerɛ ɔmagye wo ne sa nka yɛsiba mo amen yɛbɛkɔ nyankopɔn anim mpaebɔ sɛ awurade hu yɛ mmɔbɔ because na asɛm no de yɛbɛte na sɛ yɛbɛyɔ nso yɛbɛde sapemu dɛ ɛba yɛbɛde sɛ yɛsi yesu kristo ɔba yɛbɛde yɛsi yɛnyane mfiri kuro yi mu lɔt mu nyane mfiri kurom yɛate o ɛne yɛakoro o yɛate na yɛse na ahwe yɛakyi o sɛ wɔnhwɛ nko ɛna sɛ yɛka kyerɛ wɔn nko wɔnhwɛ nko o wɔnhwɛ wakyi sɛ nko ɛna sɛ yɛka kyerɛ wɔn nko nti wote deɛ wɔ problem wɔnya te deɛ wɔ problem nti yesu ka yɛsema ama mɛka nkyerɛ wɔn mɔde a nkɔmu ni bɔne bia yɛama mɛkyerɛkyerɛ wɔn sɛ awareɛ sɛ na teɛ abrabɔ sɛ na teɛ onipa atoa sɛ na teɛ korɔ no ne ntam ka yɛankyerɛkyerɛ mɔde a kamu ni problem bia o na yɛkama mo ateɛ no deɛ yɛkama mo ateɛ mu bie mɔ no ka ntam sɛ pɛ ɛnɛ na wonya no yie bie onyankopɔn deɛ bɛyɛ ɛnim because yɛka mo ate sade no nyɛ yɛsɛ onyankopɔn sɛ onyankopɔn hu mmɔbɔ ɛne yɛ nyinaa yɛbɔ mpa yɛ sɛ awurade hu mmɔbɔ na mentumi nti asɛm yɛ ase na mentumi hu sunsun yɛ da ntam wɔ paa so obi kura tuofo obi tuofo a abutuo no nko ɛna ne yɔ nso nko kasakyerɛ nko na ne yɔ nko ɛni yɛbɔ mpa yɛ sɛ onyankopɔn sɛ nyame kasakyerɛ wɔn mmoa ɛni ntumi nyɔ ntumi mmoa ɛni na sɛ yɛtene yɛ anyɔ deɛ a yɛne ma amofoɔ nyinaa yɛ pɛ dɔnua anadarɔ ma wɔn nhyɛ yɛ den ne ntumi mmɔ yɛ brɛ yie wɔ ne kwan so yɛmmɔ mpa yɛ yɛwɔ awurade anim ɛnam sɛ anyamansom abɛto yɛ yɛkama yɛate ɛhu nneɛma bebree yɛkama lɔɔ tete yɛ ɔmo dwane yɛ yɛkama noa kama ɔmaa no te yɛ ɔmo antie nsuo bɛpa ɔmo nyinaa kɔɔ yɛ John kama ɔmo te yɛ sɛ Mesia na ɔba Mose kama Israel pɔ ne te sɛ bɛpa ɔmo akɔ ɔmo kurom ɔmo te yɛ yɛkama wɔn nso wɔte sɛ bɛpa ɔkɔ heaven yɛkama wɔte sɛ taam no sɛ bɛpa ɔbaa no bɛpa ne yere korɔ yɛkama wɔte o si yɛbɛkyerɛkyerɛ ma wɔte sɛ ɔbɛpa baako no gya baako hɔ ɔbɛpa deɛ ne ho teɛ kɔ ne wɔgya deɛ ne ho nteɛ ɛhɔ deɛ wɔayɛ ne ho sɛ wɔwɔ som no wɔn som wɔbɛgya ne hɔ nyankopɔn na ɛbɛpa yɛ akorɔ ɔbɛpa yɛ akɔ heaven yɛkama wɔte ɔmɛpa obi anasɛm wɔ yɛ nkɔ heaven na obi a wɔsuo no obi a wɔdɔ Awurade yɛate deɛ a na yɛnia no yie bia deɛ yɛtifiri mfiti aseɛ no yɛakyerɛkyerɛ wɔn a wɔde wɔaso ate bebree ne nyinaa fa wɔabrabɔ wɔ asetena wo wonyama nsɛm no mpa ni agorɔ ɛnyɛ wo sɛ woyɛ wo nipa nim na onyankopɔn deɛ he is watching every action na ɛniyɛ nyinaa na mede bɛbata muo mu obiara brabɔ wo a woyɛ kronkron adeɛ nyinaa so tomfoɔ yɛbɔ mpayɛ ɔkronkronni yɛde wase bebree mpo sɛ mmerɛ bia wokasa ma nipa teɛ yɛde wase bebree sɛ wo onyankopɔn wohyɛ yɛn wɔ ade yɛbɛtumi yɛ ho ne biribi a yɛntumi nyɛ because ɔma ne yɛn biribiara ni wahyɛ ho mmara ma yɛn a yɛntumi nyɛ onipa ntumi nyɛ deɛ wahyɛ ho mmara sɛ yɛnyɛ bia adeɛ yɛbɛtumi yɛ nipa ntumi yɛ anyɛ a ne yɛ asoɔden ne yɛ ahantan ne yɛ aniamɔ ho ne yɛ nipa na abu yɛn ani agu soɔ awurade hu yɛn mmɔbɔ na boa yɛn na deɛ yɛate afiri wɔn nkyɛn bi yɛntumi nyɔ sɛ wɔka me ateɛ deɛ no nkɔ ɛna yɛn nso yɛ yɔnsɛ no nkɔ ɛnna ɛkɔgyina bɔnten ka deɛ ateɛ kyerɛ nkɔɔfoɔ a ɛmfa yɛ ma wɔn nkyɛn deɛ ateɛ ne yɛmɔka deɛ ne yɛma na boro soɔ na mmom deɛ ateɛ ne yɛyɔ ne wɔ sɛ yɛtumi di ho adansi akyerɛ nkɔɔfoɔ awurade hu yɛn mmɔbɔ na ɛnna ɛdi akyerɛ mu nipa deɛ ano na ɛbɛ som wei nipa nyinaa deɛ ɔmo ano na ɛbɛ som wɔ deɛ ɔmo ateɛ nkɔ na ɔmo ka deɛ ɔmo ateɛ nkɔ a awurade yɛbɔ mpa yɛ sɛ mo asɛm nhyɛ yɛn ma na ɛwɔ sɛ awurade yɛhu nsɛnkyerɛnne bi wɔ yɛn ho yɛn mmɔbɔ bebree na awurade ma wodɔ no ɛnhyɛ yɛn sɛ awurade sɛ nyɛ wodɔ deɛ a ampa sɛ obi ɛɛyɛ nkurɔfoɔ bi ho adwuma a ɛnokwasɛm na ɛni sɛ wɔdɔ wo ansa na watumi ayɛ wɔn nkurɔfoɔ ho adwuma yɛbɔ mpa yɛ ɔkronkron ɛsiane sɛ
deɛ ɔbɛka nipa tie no nyɛ no na ɔbɛyɔ ne mu deɛ ɛwɔ no adwuma dada na ɔde bɛ nyame nsom na noa na ɔde ɔde bɔ ne bra ne mu deɛ ɔbɛ nyame mu a ɔbɛtie firi wade ɔbɛtie firi wɔ nkyɛn deɛ nyɛ no koraa yɛsrɛ sɛ hunyɛma bɔ nanso nim sɛ wakora no nka no nyansa ɛne ka sɛ obi ne wo nyansa ne sɛ onim ɔpae nanso nipa ɛfɔ no ne kwan so bɔ ɔno ara ne bra ne nipa no san kwan no nyansafo wɔ nipa no so na wahyɛ bɔ sɛ ɔbɛfa baako na ɔgya baako wobɛfa deɛ wane ho nyansafo wɔ wiase sei ne wɔnsuo wobɛgya ne hɔ na obi a wayɛ kwaseɛ wɔ wiase ne wɔnsuo no nyansafo wɔ anim afa no kɔ yɛmɔbɔ ne yɛmfa nyansafo no mu ɛdɛ wɔn so bebree po sɛ ɔka yɛ ho ɔde no kasie nti amen hallelujah.